Apostle Dakon ewo asamankese a wodi ne sofo ewo ho wo yire ene mba papa wo hwe screen ne so ani mfie no obenya beye mfie aduosan which is 60 years na ani mfie no ekwa anim kakra na wakwa kosese eye abayo bi a wadi 15 years wakoto ne mo na ede ne nsa ahyehye wo asese no asemu ababeye 2 years ne na asamankese Circuit Court for etna ne nsam no so ama yede ne ba nsam se wo metwa emfie poly edu 10 years wona wonye adwumaden emfa nsom eye Ghana aban na woni ma court no bufu kra ne se yebisa nanum nsam no o kire court se wono ne masusa nti yenya no no mehwe ne ma no na ne ma ne mpagya kakra nsa wakotwere aban kuku ene ma court fo no anase lawyer na judge a wotena adwam no ne bufu wi otwa saa emfie no ede to papa yeso wo se wo pa chese wo masusa no obi bade wo pese wo se na bra body a kodi mfie du ewo eye nsam na koye adwumade na oba wasua nyansa me yentie mu nkyeremu kakramra for ye koye ni mu a ene yankwa sama kese Circuit Court na mesramo se osaniuma na ye kradra momfa ne mre me na ye ono so magina court daka mu ha ne emisa na semzan se yenya ne ntia sama kese Circuit Court ahye se yemfa osofo bi a ye fra na Apostle Dakon enkonkoto oppressive we kwa da nya oppressive okuko yemfa ne nkoto afiase emfie du wonya adwumaden fa nka ho adanyi a wahwe baabura nim ene baabura tiko ahwe akwada keto a wo JHS wadi 15 years enim afefi akwada no make say ha we anji TV so a osofo ni mfonyi na wo na semoi ya kapen ewo ha ama ebra court no ye hwe ya se ebedi akire na nipa dodo no ebisa se update te sen court atwene nsama nko atwe a na court kopie ye no wo ma hye se sofi yamfa no koto afiase mfie du wonya adwumaden fa nka ho pa adwuma mu odene na chese kwa du ede ball no se wa fefi akwada wadi mfie dunum 15 years wadi faale no na yampa wadi faale no ampa yanhwe se ebenya osaniuman ewa homa so a na yane ne nkomo wo se ye wuti yanka akwa ba ma hanso na court tsezen ene na court ye kama pa emise case ye she ni mache on the 7th for court in the 2 years that on the 28th. Now the Okoba on the 18th. The Okoba is on the 7th for the court in Wisha or so for the say. Into then or worker then now or worker chair court no. Papa no kokana yin tia osu only the embassy and many into like court in man of Quina and Canembano Susan Ombra no measure. That is no explanation or the ban it chese wono ne masusha nti yama ne nkohwe wo mo na obi ba wo shane de won say na bra bonya sa shane tie pepepe it because nation no hu say nation no kikane sisi so nti on san konko dem no on the 18th for year ne no yin say nsia ene ne nsia o court o ne hwe say busuafo ne beba bedu wontem e wo kodi 10 years was sese ya kaso obi sese no kra eden ana ai bese so de comments ebe ba attention TV ebe kam akwantua makram